Abia Aquaba Eba Attention TV. So, so I join you with YouTube, not some subscribe and not subscribe. And then say my become a more dream. Papa, ye be here, Ubenya distance so Tima Obiso any be shared also is Sia Adeona and one now so at the share am I. No occasion if I now share my no so share. Now subscribe and my Attention TV as the exclusive interview and so as Midini Ane Apusia Sparkles. Nene any default Bakwa or Dark Hope Generation Ministry International ano adodona ni no as computer man and the veteran come after our real home and the prophecy. When I was at University Foundation your bas son of your or send me Brunya Bay what they be Edema Foundation, Mr. Wa Fabric University Foundation, no more bro one name only be a junker and your Syria and also in the Brunya be eligible. Obanyak University 054-830-2985 054-830-2985. The exclusive interview SCD Midi Ane Akosia Sparkles. Me Chami Hoba, ever see. Meda say papa yes Danny Dawinya bre e dey try mama twa me ho sema papa pe e dey eba na mesan so Adanatics boutique ene cosmetic ase say e go sesi me say me ne papa e betwe nkomo ende ye kasa afa aware ene nkom hye ho anase ediye me nya ne sa dodo na nim no as computer man or that Hope Generation Ministry International no ni dina ne prophet Dr. Eric Nana Akosi Amponsa no and there or we send fason and then no ebetwe nkomo ewia we papa mpacho akuwe nyame adum Akosia afia tuntum papa me Akosia o Akosia tuntum na what to say papa mpacho me tuntum afi o yento tuntum yento kokko de yeto o de say it me to me de ebe na abeto oya kokko intimate na obi betimi ekokọ de se mme a de se oyiso Akosia dompo e de adware ansa esa wontimi nko naturally made by God. Okay the omusi esese nku kakra ka ho de so e be fansa okay papa and they share our real income share any ediye makwese say no obi asoya an mai what say no as our real ya ba ye so papa ye best start na our real nkasa no ene ne den me da se ma wa hwefo no tiefo nyina achi ana ha na adu ba bi wo hwe bia. When you talk of marriage our real me family twi mu kakra wa ma de beko profu mu kakra our real se nipa mienu nyame abo wo mu a omonye same sex okay different sex oba bema from different families omo free abusunya we ni we mu omo shia into a certain mutual agreement yati ye ho asese ye we aware yes our understanding and a journey esaso ye akontu in such a way say se nipa mi no ti wo mo ho ase a ma omo busua so ti ase a afa no omo be hyen awade no mu ahye abrabo ase nti obo ko no mo ware a Bible Christ ni pise wenti obema beja na chane ne na ho wode no ho abata ne je se bema ware a ne maame aduane a wodie no obejai ko difufo se wodi fufo mi difufo pa yi na wa ya kwachiri mi difufo na eba sa pepe pa je se mabaya busua afa ne nuclear family eyire ne kunu e mabebe mu nti afi monya atem ho sia na machine sa ware num no ebi ho a o se besua amra customary marriage yellow about profession ye ware be fa customary marriage say efie haware that's the genuine the one recognized in the Bible enu achi se matem ho ase we yaba be mana yo ho ade ama oba ni tiri nsa ya chi otwia ye de oba na ma no ene ne aware okay na enu achi ansan na de be na kwase ebuo bi mamunti
yɛde bɛkɔ abɛn akɔ sign ɛne yɛfrɛ sɛ akɔ register mo marriage no na marriage registration ɛna wobɛtumi akɔ municipal assembly na city assembly biara ɛbɛn wo biara na wakɔ ɛna wɔkɔ a yɛma mo 21 days yɛde mu din ne bɔ wɔ se yɛbɛhwɛ sɛ bi a na ɔba na bɛrima no obi ɛno da no so na ɛno so no ankɔsɛe aware arasa nkɔfa wɔ yɛ ne bi amfa ma ware akyi 21 days no so pɛpɛpɛ na duonu baako no so pɛpɛpɛ na yɛma mo marriage certificate no na mo de aba yɛasensan biribiara ɛno akyi yɛ sɛ akɔsensan no kɔɔtɔ mo so mbɛsan bi ɛno akyi no sɛ mopɛ sɛ mo ɛde ka efie deɛ no ho a ɛno nyinaa mo aware asa yɛ sɛ mo ayɛ efie deɛ mo ayɛ kɔɔtɔ bia obi wɔn nso so a ɔkɔkɔɛ no nyinaa awie a otumi saa de ba asɔre dɛm yɛwɔ asɔre bi wɔ hɔ a na ɛyɛ gazetted aban agyina tom te sɛ ha yɛyɛ wɔ no aban no ɛne asɔre no ama yɛ certificate no asɔre din wɔ soɔ yɛ coat of arms no wɔ soɔ di ba saa wokɔkɔ register a wawareɛ no wɔn bɛma wo book bɛyɛ mmienu ba yɛbɛhwɛ so wɔn seal number bi yɛ so yɛdeɛ ne yɛayɛ na yɛagye mo deɛ no attach ne stamp so yɛyɛ deɛ no yɛma mo so bɛfɛle wɔ wie a na yɛde certificate na present ama mo na mo de aka mo deɛ no ho yɛde ato wɔ ɛgye sɛ aba bɛyɛ full Mrs. anaasɛ full Mr. ɛwɔ awareɛ no mu nti yɛka awareɛ deɛ a ɛyɛ two options either the customary marriage or the ordinance sɛ wɔde ba asɔre dɛm mu anaa wokɔhyia baabi a nipa bebrebe nso so ɛbɛba abɛdi ho adanseɛ saa na tɛrɛ na papa na me bisa asɔre ɛwɔ den wɔ awareɛ mu ne grow ne sɛn apart from ɔbɛ sign ne ɔbɛyɛ nyɔma nyinaa ɛyɛ compulsory sɛ wɔ sɛ ɔyɛ wedding anaasɛ asɔre ne rule ankasa wɔ awareɛ mu the role for churches in marriage no as a marriages no sɛ ɛyɛ frɛ apart from frɛ no we have no powers over any marriage the ɛwɔ mu ni first asɔre major role will play paa ne sɛ awarefoɔ no ɛbɛyɛ self identification ɔmo ankasa bi yɛ ɔmo wɔ di akyerɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛhyɛ ne mu through that no asɔre no ɛmbɛyɛ nhwehwɛmu kakra ne sɛ de mbɔtɔ counseling so asɔre biara wɔ ne deɛ yɛ ha yɛ counseling no 6 months abosom nsia ne sɛ yɛ major role be play ne sɛ ebe make sure sɛ bɛrima no ani ɛyere foforo bi wɔ hɔ mama mɛ ha wɔ baa no anaasɛ ɔbaa nso so bɛrima bi mfa na no nkɔtɔ no so na akyire yi aba bi go ne mas because basa a discredit asɔre a ɛhyira so no yɛbɛ check yɛ no bɛsa nso a check yɛ hunu sɛ bɛrima no sɛbi ɔyɛ adwuma kakra a ɔbɛfa wɔ baa no kɔ a on sankosi fam atase bɛrima no obibi yɛ bɛrima no obibi yɛ and apart from nipakum na sɛ kronobɔ adwuma biara ɛyɛ adwuma discover nti de yɛ ayɛ nkomu pii sɛ wɔyɛ bank adwuma na bi no so far as nipa na yɛ adwuma discover betumi ahwɛ yɛ check afei no so wɔkyi no yɛ na check sɛ baabi a wɔde wɔkɔtena no is it convenient or comfortable for bɛm wo ba no sɛ wɔso aware yɛ bibi ɛte sɛ ɛbɛ check kakra ɛkɔ ne bibi to sina yɛ twunofo kakra mo sɛ obo ha na onimpa oniwe no ansa osema so aware emma de etoso bi be make sure say be ma no wo ma oba no so wo ma na eba saa e be ma mo atem ho tete wo obi matem ho ase ansa na mo ba na de mafa chechim because the be ya mokura aware ni mu a enkoba say be me be oware oba no wi ya na wo say wo ma mom ma menche se be oba so ntimi ntu no so no mu no betan aware say edi aware gu ba oba bo so be ma no ewo emma bɛma de nkɔra no bi ba pɛ sɛ da bi nti ba sɛ tena ase twomfo sɛ mo hya aware mu de a ɔma mu susua no de sɛ obi anketewa de mutimi agye wɔm na ɔmatena emo mpanyimfo na betimi akeka nsɛm akyerɛ maame ne papa ama confusion aba no de ɛsɛ petu wɔm sɛ obi ampe ba bi ntena ɛno wɔ hɔ ana afɛ so yɛtimi make sure yɛ asɔre bɛba mu so sɛ be make sure sɛ
ebra mo be hyese mo pese mo hyira ma ware so mo de bebre yi yeso ya hwe asore na itinerary na se chart so we program de bi eni ha ya announce wa kire so ma sabe ndu ha na chese ye de ahyehyɛ so ansa na ye be no be make sure say be ma na be kwakɔ yo ba no ho ade a enso asafo mpanyimfo ne sofo kuma no bi e be di akiri akɔ show solidarity and as witnesses ewum na eno no aba ansa na wedding time no do so a papa me twa no mo se mo ye counseling 6 months 6 months akai say Ghana has say sana bebre na sorry bebre na ba eya na aware for na obeware na enhyela ntiate obe clear na maye akai say asofo na ye counseling 6 months e pese we hu say oba no afa ye fun enti na wo pre say obeware enye nti pese na ye ko say ko ye say papa unyi moba untimi fa no be ye white wedding or so ye ba e man bi so hom pe white wedding ni nyina ne say white wedding na hu hia obehya gan tententene akọ ha obi ka akọ free wedding gown no akọda hotel na afi uwi a unya secondary de there is no sense in it sabe ejimi yan sabe yedim marriage is understanding from both parties what you oba na se be ma na to ase ya won se mun pia bonten and you feel comfortable in your marriage the ya na nti ya twim 6 months and say ye pese ye make sure say make clear airwaves ye make sure say matem ho ase na modom ho mba ware na ana say ye twim kakra say be ya say be ma na no akoto obi so a e de nya oba ne benya mfo meji say be ma na say nyoba foforo be so wa no nto oba ne be ba forward nya fa na toto be ma na no ama eboa ye twam ana say e bia na oba no so afafuro ye marriage eyina yesa so ma mo check pregnancy test nyambo check mo check ansa na ho are ye ba mo check ansa mo ware if you back 3 days kwa ma ya mo check aba edentia be check ne say no ntimi me tutu anoma ho emfa ma kire o mani nyina say e aponche ye busa se mu nim bibi esim mu kwan say ene kwase ye kam bom a o se da bi mi wa to so mafa mo oba na nyam ebe ye no me ama me ya me hira so ne mo ye wa aware ne mu mienu ye wa blessing ene ye wa wedding okay mo betimi ne be ma na tena mo betimi awo enu mo kire mo pese mo be hira aware ne so ba e kwanda fom ene ye mo oba ne hu veil oba hira atade tietia otade a esiri nase pi ne bia ade ade keto bi ato ne ha fine blessing ye hira so na wedding no de wusu nim bibi bia de esi woni na kwaje se mo ho da me wa so wonyam de a ebe mo akwa pregnancy test no na papa bia wonyam so mo ho da oh sani ani e wonu Nyankopon tam na ni wo enso be ye bo de mo ye de bai na papa body no be firewood femu what me fem so say body no be firewood me de me ira me wa no de me wo ayi na me hu no university na me hu no mu de teacher de teacher papa and then nti wo pa je say was saba na me ye sofo okay ya tag saba na me ye sofo ene no me show pi because ene nyam som no it's not about so be hunu nipa no nipa bia wo ne Nyankopon tem nkitahudi a eda ho obi bo adwaman na so na ho te me Nyankopon obi mo adwaman so bo ne ene odi na ho nte me wurade nti wo se nipa ka de wo etwi aniwa na mo hwa akoma me papa anya me mama ho ade o hia no concert ase no ne na wo ye e ba nse na me benya adoma be prophet amagidene nyame wo nhwa saa na o ma no nti hai asofo ne mamu pi na mom de yam pen se wo betwa tro obi a wonyam o se bibia ne ene de ebe ya ana se yehira ware no so ne yahwe na sese 9 months nso ena wawo a ebetumi eto asan ahona ti sign be mu ahona ti sign ti wada ada nti yam pese ye begu oni masente no nkonko ya sade so de bibi wo ha ka kire na timi ahye makono so makwanyam no problem ye nhira so mo won to akola ni dini wi wi a later no bra na enye blessing nwo vie eno ye beto ase ne mo so akwanyam na abagina ho no de se ma so de ba ko a che ye fe ni Kate ba 9 years ni
ahyehyɛ bibia be ma no yɛ mesenga be ma no be hu no ha ye bibia wi ya ɛda ye wedding na it was on Sunday na me hu sɛ nkoyi me ekɔyɛ pregnancy testing be ma na beto na nhyira wale nso ebe no onyim 4 months de na nhyira so 4 months man nhyira so aboka ɛkyɛ sɛ wagumi mani mu ase wantimi anya wotwɛn ho ɛna wasa so abɛtwa to akyerɛ nti efi wo ani machi bi miso memfa ho kora memfa ho no wedding basa tantanta me mehyira saa de nso ma me meyɛ nti majorly play ɛwɔ awari mu anam we you D4 ide na me bisa D4 ti me hyehyɛ awari ana sɛ o church members Sunday now say be ma sorry oba sorry me hu say ana say me yi a kyerɛ me say mo ana mo fata mo ho ana wo fem pade ebi wɔ Ghana ha saa oh me hu bi mati bi ɛno enka di vudwuma ho okay for instance okohunu sɛ we nsɔre o mu firi awurade na nyame kora na so yi a kyerɛ o mu so mu firi awurade apa wo say yetimi kwa ka kyerɛ oba na be ma ne say nya wo date no wo fie no kogyae no oboa so for be saa je sɛ wo pɛw oh ɛna ya me didi asɔfo bi bra tam no me ma ba ma sɔre be ma so ba na sɔre a wo so kɔkɔ we yɛ okuru wo yɛ ɔyere so yare is sa hepatitis said the bad what are you talking about samia menam number hu wudin le say akosua sparkle say me pewa and na just me do from my own heart okay and you be the choose the mama marriage is not about choosing by somebody okay it's about the love that you may have for the person or don't so first all do ba pa na be ma pa one day ground dimension. If I don't see my wife one day, I mean to me home. I don't remember sorry, no, suddenly I may be a man and commission and me sha. I ought to wait not to win. Well, no, about what in Nipanum. I said, no, show pitching and now. One of the unknown person about in Nipanum, me pitch me when you grad, may my ear demo you number who was what them why they. I saw them the young one I what is a move. One idea made demonstrating me to me at me to your pie, I'm going to tell you too. Okay. And to me, me you what you are. I don't care, man. Me kwanya me anim. And it's a prophet to be say, me choose yeah. It's not biblical. Okay. Elijah never chose marriage couples. Okay. Neither did Jesus do that. So who are you? The prophet said, no. And go ye. I don't correct. Okay. Do you obi choose to be mama? I was what them. Will you accept it? I said, and do for now. What do you for the day? This was young come. A shankom. A shankom. Shankom. Okay, baby, shankom. Oh. Akosia sparkles. Papa. We shankom to be more to you. Oh, but you don't want it. Some so you're different. Oh, they wouldn't. But some so you're different. Oh, Papa. Oh, you're different. Some so you're different. Oh, you're different. So I want it. Just often on social council, verify who said, I want to so okay. May a man even you, apart from that, no, you're too intelligent, and I'm a sasso, a juma with a check. 39 years in the year. Because we go school in I don't want so long for our body semi call ya, I was this way in Japan. What I say, intimate from minimum. Don't allow any prophet or prophetess to choose your partner for you. It is the greatest mistake in this world. Now, hey, Papa, what did you call counseling? Now, suffer na catch us. Me come home. What I say sometimes I saw funny to me come home pie. Me come home pie. Them ya cham say nye we ni ukuna na nye we ene o fem pade so. Yeah. Unkomuna sa prophet no onya wo bariwo. Some kwasiafo agifo na me opo ba na go straight to the point. I say me pel. Obi enya na wore na fe na so kobo ho mpaye. Give them an assignment to pray over it. When you odifo a to say ejina mantle so. We don't just pray anyhow. Okay. Me every year me bom mpaye ye wo mpaye head abo. Every year me bom mpaye 7 times. Every year, apart from say about special prayers. Okay. You see, if you be a more, me 43 days dry fasting. On the church members, no. That be mean kwa. Okay. Church members, on my yabos why 4 days.
And I every 6 months be an program on her. Men train ceremony P. Because one more year Juma, do a monsa, and so in Yesica, at the Buafi, the Buanyanko. The soft be a W members, 14 days fasting, 21. Why, Jimmy? 30 days. Because you're paying 30 days now, they ban. We are used to go so near. Oh, Papa, some say I say, I'm doing too bad. And you're to talk to you more also. They are born in a cancer, not a way. Christianity is not meant about fasting. Okay. It's about the cleanness in the hearts. But person can come for. Okay. So the embracement of ourselves. Okay. You see a top, your young could say. Okay. That is Christianity. If you are not purely hearted, Yankopon, what do you find? Until John say, "Your train you put the sentiment go fee on Yankopon." Okay. The mechanic fracture says, "So for be a back on her when your bearman was there be when you're very well." So, what years am a power? A cosia, many a job. The person may real. But yes, yeah. What yes, yeah. No more cemetery another bear my back. Now, may power you won't tea. I can easily tell you, say, Anazzi. I could have commercial breaking. I don't fall in common. I had me chum over. You ever see her.